Agoo! Mema w'akwaaba de ba Tete Obi Ka dwumadi yi so. Me din de Jimmy Haynes. Yɛasan ahyia bio. Yɛrebɛtoa yɛn akenkan no so. Ɛyɛ Guaso Hantan. Nanso ansa na yɛbɛfi ase no, mede aseda kɛse ma Bureau of Ghana Languages sɛ wɔn ama me ho kwan a me ne wo reka wɔn nhoma yi. Afei meda mo a mohwɛ dwumadi yi nyinaa ase. Yoo! Yɛmfi ase ɛ. Guaso Hantan, Ɔfa a ɛtɔ so abien, Ahwɛde a edi kan. Asante Mampong, Agya Anane ne ne yere Sɛɛwaa wɔ fie. Agya Anane te ne ntwerimu mu wɔ abranaa so. Eno Sɛɛwaa hyɛ mukaase. Agya Anane tew krataa bi ano kan Anane. Sɛɛwaa, Sɛɛwaa, Yaadwo, Anane, Wo mɛtie. Sɛɛwaa fi mukaase ba. Ɔde ntama bi popa ne nsa nsu. Sɛɛwaa, Ɛyɛ asɛm bɛn? Anane, Tena ase ɛ. Krataa yi fi Kofi nkyɛn wɔ Nkran. Ɔse ɔsram yi awieɛ wɔbɛma no kwan ɔbosome na ɔne n'adamfo bi ahyehyɛ sɛ wɔbɛkɔ akɔdi nna kakra wɔ Keta. Sɛɛwaa, Oh ho! Keta prɛko ara? Na ɛhɔ deɛ, wɔn deɛ bɛn na ɛda hɔ? Anane, Wɔse wɔkɔsra wɔn yɔnko bi hɔ na wɔafa so de ahwehwɛ mpɔtam hɔ efisɛ wɔnnim hɔ baabiara. Wɔse wɔbɛkɔ Aflao na wɔfi hɔ akɔ Lome a ɛyɛ Togofoɔ ahenkuro no mu. Sɛɛwaa, Ei, enti Kofi ani nnyina yɛn kakraa bi sɛɛ na ɔmma mmɛhwɛ yɛn anim nnansa bi yi? Anane, Ɛnyɛ nwanwa. Nkrantraa ɛsɛe Kofi koraa. Afeɛ ni yɛnhunuu wo da na woanya akwamma kakra a, womma na wose worekɔ Keta. Sɛwaa. Gyama ɔbaa a yɛannya no amma no no koraa nti na n'ani nnyina sɛ ɔbɛba fie no. Anane. Ɔkyena nko ara mɛtwerɛ no sɛ ɔmmra. Sɛwaa. Woyɛ a, ntwerɛ no sɛ Afie Agyimaa nti na yɛrehwehwɛ no no. Anane. Mɛtwerɛ no sɛ mehwehwɛ no de ne no no adi nkɔmmɔ bi. Sɛwaa. Ɔkyena wokɔhwɛ ama apaafo no ate kookoo yi, ɛbɛyɛ na wo werɛ akɔfiri. Anane, Oh, me werɛ mfiri. Tie, sɛ krataa no ka ne nsa na ɔba a, Ahemadakye, sɔre hyɛn ne dan fa to n'anim sɛ yɛahwehwɛ ababaawa a ɔfata ama no. Mede Agya Kofi nti ba no, nti yɛpɛ sɛ ɔbɛyɛ ne ho adeɛ na ɔde no kɔ. Sɛ woasɔre, Anane nso sɔre. Merekɔ Kwadwo Boateng hɔ ne no akɔdi nkɔmmɔ bi maba seesei ara. Sɛ wa. Wo na kwa, worekɔ yi, wonnya mmae. Woyɛ a, nkyɛ na aka kakraa bi na mawie aduane anane. Mate, menkyɛ. Mebese agyatɔ kɔtee no ho asɛm na merekɔbisa no. Menkyɛ koraa. Ofi adi. Yoo, aha na akenkan nsɛm no bɛsi nnɛ. Ɛyɛ a, like sini yi na fa mena wo nnamfonom na wɔn nso wɔnhwɛ bi. Da a yɛbɛhyia bio no, yɛde ɔfã a ɛtɔ so abien, ahwɛdeɛ a ɛtɔ so abien na ɛbɛtoa so. Nti yɛmfa nsi ha yi. Makra mo.